Ɔkraman baako gyina hɔ ne ti te sɛ adeɛ. Ne ti te sɛ nantwi ti. Na ebe yɛ kraman ne sɛ ne ho nyɛ fɛ. Ne ho nyɛ fɛ. Aborɔfo deɛ no. Ah, nkraman a wɔyɛ saa adwuma no ɛyɛ imported ones. A nyɛ tere ne wɔn abe wɔn de evil spirit no ewura wɔn. Wohu wɔn ho fɛfɛɛfɛ. Ebinom ti te sɛ akpagya. Wei falling away ne sɛ wɔn nyamesu nyamesuro bɛfiri hɔ nyamedɔ bɛfiri hɔ nti ɔne asɔre no nkwata ne kristo to nkwata a yɛayɛ dɛ yɛapae wokɔ baabi kɔ kɔka nyame asɛm wobɔ kristo a yɛpira wo ebi asi wɔ nigeria nanse Too much GH ɛna abusuafoɔ mo ani egu so a mo hwɛ na mo aso nso egu so a mo tie. Abusuafoɔ yɛda sɔre a na kyerɛ sɛ nsɛm afoforɔ afoforɔ ɛna ɛreba ɔman Ghana mu. Ɛkame akɔ akɔyɛ sɛ ɛnnɛ yi no nnipa ɛne mmoa bi ɛna ɛreda. Yɛn nyinaa yɛbɛka sɛ ah asɛm wei deɛ yɛate da nanso nnɛ ahintasɛm bi ada adi wɔ mu ama yɛahunu sɛ saa ɛnyɛ kwa sɛ ɔbaa anaa barima ɛne mmoa bɛda. Na ɛnnɛ yi no Wɔn asan nso a generalize no ama adeɛ no ayɛ so kamafo ma wohu koraa bɛka no sɛ ɛyɛ normal. Ɛnnɛ mmoa mmarima ne mmarima na ɛda. Saa nso na nkraman mmarima ne mmaa na ɛda. Yɛn nyinaa bɛfa no sɛ ɛyɛ normal because obiara ɛreyɛ bi. Saa nneɛma yi ɛde yadeɛ ahodoɔ ahodoɔ ateɛte se ɛwɔ ɔman Ghana mu a kyerɛ sɛ afiri aseɛ koraa mpo ɛwɔ nsɔre ahodoɔ ahodoɔ no mu. Mete yɛn abɔ mu kusɛm nti abusua yɛabɛpue mu. Yɛreba abɛgye nkyerɛmu kɛseɛ de afiri yɛn Prɔfɛt Dɔkta Abednego hɔ. Yɛbɛwie no, wobɛhunu sɛ daabi adeɛ wei deɛ saa ɛnyɛ normal na mmom honhom bɔne bi na ɛhyɛ mu. Abusua monka me ho wɔ aberɛ a yɛrebɔ awie yi. Hmm abusuafoɔ na sesei deɛ baabi a yɛaduru no no Ghanafoɔ baabi a yɛaduru no no ɛrekame akɔ akɔyɛ sɛ wɔ obi biara kɔn nnɔ ɛyɛ opposite sex no biom Wɔn ne mmoa. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, Prɔfɛt Abednego wɔ ha ɛnnɛ no, wɔde yɛn reba abɛwurawura mu. Nsɛm akɛseɛ deɛ wobɛte bi, borɔfo akɛseɛ nso wobɛte. Na ate no saa a, na wafa no sɛ ɛsiane sɛ yɛbɛpɛ nkyerɛmu de afiri ne hɔ. Yɛnka me ho na yɛma no akwaaba na yɛmfa nhyehyɛ so. Odiyifoɔ me ho akwaaba de ba to ma Jesus. Sɛdeɛ meka no, wɔn se borɔfo no emu ɔdu nso yɛbɛkɔ so aka na wɔakyerɛkyerɛ yɛn mu nso so de aka ho. Na ɛnɛ yi deɛ ɛyɛ ɛyi words akɛseɛ me me di nka aka me deɛ no no yɛahwɛ sɛ ɛyɛ correct a ae metamorphosis disease ɛyɛ dogimantology saa nneɛma wei nyinaa no daddy wobɛfa no sɛn bɔ ne nyinaa tɔ fa na afei yɛnhyɛ da mmɔ nwura mu yie pa na yɛhu sɛnea yɛbɛsi akɔ no asi afa. Yoo, n'ano na yɛyɛ mpaebɔ. Nti no yɛwura honhom mu ɛna nneɛma bebree sii. Ɛna afei de warning kɛseɛ bi bae sɛ Ɛɛ, sɛ yɛtra ase na saa ade yi ɛtrɛ wɔ ɔman no mu a, ɛnyɛ asɛm. Apart from election no mu nneɛma a ɛbɛba, akyi yɛbɛka nneɛma a ɛba wɔ election no ho. Na wei deɛ, ɛyɛ ayare bi a wɔakreti te sɛ sɛdeɛ wɔkreti eh, coronavirus no. Wei no we call it metamorphosis diseases. Through dogmatology, the spiritual dogs a wɔn anya nkurɔfoɔ, asɔrefoɔ, pastors, teachers, politicians, professors, lawyers, nkurɔfoɔ titiriw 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 ɛna wɔn akɔ saa meeting no sɛ ɛna ɛte saa deɛ a spirit no aba na spirit no ɔyɛ adwuma fa ɛyɛ ɛyɛ mmoa mu especially nkraman ɛsɛ wokɔ ɛyɛ Arabia side ɛyɛ Dubai no mu ne adeɛ sɛ kɔpɛ adwuma kɔpɛ adwuma saa adeɛ no. wɔn tu kwan wɔn tu kwan kɔ wɔn tu kwan kɔpɛ adwuma no ɛnti no saa spirit no nso ɛna ɛwɔ daa spirit no owura kraman no mu nti wokɔ a also ɛɛ wokɔ yɛ adwuma na wɔde wakɔ hyɛ dan mu na wɔka kyerɛ sɛ wo ne kraman no bɛda $15,000, $10,000, $5,000. Nti wo ne kraman no da a, ɛnyɛ kraman o, ɛyɛ honhom. Na ɔde yareɛ agu wo ho, abɔ wura wo. Nti ɔbɔ wura wo wie a, ɛho nso na wakɔ starte asprɛde. Wo nso de kyekyɛ. Nti ɛba bɛdu baabi no, ɛba bɛyɛ te sɛ coronavirus no saa. Ɛnna ɛba a sesei asɔfoɔ yɛ aware, church members yɛ aware. Politicians, wiase mpanyimfoɔ nyinaa akɔfa saa adeɛ no agye atom. Sɛ sɛ wɔsɔ wɔn ma gay ne eh, lesbianism no mm. wɔn mpere deɛ a ɛhɔ na wɔde kwan nafa. Na kraman kura honhom mu mmɔ nwura no kura wɔte sɛn na afei honhom de ne bɛyɛ adwuma. Very good. Ɛnti no wo a wo nso tumi nya mmaa no na wotumi nya mmaa mmɔ na wɔ ne nkraman no kɔda no nso wowɔ sika a wɔma wo. Percentage. Percentage. Ɛyi. Na kyerɛ sɛ ɛno no nkurɔfoɔ bi na ahyɛ da atena ase de aba anaa? Yoo, wɔn nyinaa fi underworld. Ɛka wiase awie nhyehyɛe no. Nti Awurade asɛm aba sɛ yɛmbɔ amaneɛ nka nkyerɛ wiase nyinaa na obiara nyɛ very careful. Excuse me. Titiriw Akristofoɔ mmabaawa no a wɔmpɛ sika. Ɛnɛ young boys young boys young girls ɔnam nyinaa business o business o business wi ese one touch o yà wobɛnya sika o o yɛrɛ bɛkɔ dubai yɛrɛ bɛkɔ saudi arabia yɛrɛ bɛkɔ nfa united arab emirates saa adwuma no ɛna wogu so yɛ sese ɛnti no wɔ hɔ a kraman no bi yɛ tire na ade ne bowura no pɛ na wɔde ebi abrɛ wo ɛnti nkurɔfoɔ dan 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 kraman no nko ara na egugu mu. Na wɔn nkraman no nso nim sɛ adwuma wɔ ni ɛbɛyɛ. Yoo, se kraman no ade no abɔ wura no, wɔn a inject no biribiara. Nti ɔkraman no te hɔ no ɔtwɛn mmaa na ɔne wɔn ada na odidi na ɔne mmaa na ɛda. Ɔno kraman. Ɔno kraman no. Nti wo nso a wobɛnya ɔkraman no bi na wo ne mma bɛda no, wo portfolio no sɛ sika yɛ mu mma. Nti wo a wobɛtumi anya mmaa na wabɛgye kraman no bi ne ama wo sika. na ne mma no yɛ nti ɔkraman ne ne mma no da a ɔbɛma wɔn sika 20 50 million dollars ne adeɛ no a ɛnkyɛ ne wawu wo sika no ayɛ dɛ ahye na yare no nso asprɛ de akɔ nti ɛsɛ scientists fo nso ayɛ ready akakra ɔbɛ nanso dogmatology sickness which is called metamorphosis disease, disease. Mm. A ɛba bɛba wɔ anikan so nti wɔn bɛ create ɛno nso ho medicine vaccine ne bi for the whole world sɛ woanwɔ saa ade no bi a woanya asɛm nti ɛɛ sɛ Ghana nkɔtɔ bi a na Ghana sesa ne sika nyinaa a yɛn ho kyerɛ yɛn dedaa no ɛsɛ ɔkɔtɔ saa aduro na obi nyɛ dɛn ɔnnya bi. Na odiyifoɔ, saa berɛ no, nka tete no, na yɛte saa nneɛma wei bi. Na ɛkame ayɛ sɛ seesei no aba paa sɛ wɔfa no normal. Na ɛsɛ saa adeɛ no nyinaa no nsunsuansoɔ bɛtumi aba so. Yoo, seesei no ayɛ channel of making money. It is written for the love of money. People's uh, love of God will wax cold. Nti nnɛ nipa bɛnya sika ɔno nyamesɛm ɔmfa nyɛ hwee bio. Nti bebree nna no mehwɛ more than millions of people they don't go to church again. One asɔfo ne dada wɔn. Two nneɛma nkɔ yie nneɛma a wɔkɔ wɔn ho hwee. Nti ne na ɛkyɛ sɛ onya te sɛ business bi a ɔbɛ ɔde ti ba kɔ wuram. Nti mmaayewa bebree sɛ sɛ yɛkum wɔn yɛkum wɔn. Wo a wotumi yɛ agent, yɛwɔ nkurɔfo sɛ yɛama wɔn agent. N'ano baako sɛ ɔtɔfo no sɛ, Prophet, yɛkum yo, yɛkum yo. Ɛm sɛ, ɛyɛ dɛn na yɛkum o? Ɔpɔn asɔre ɛna ɔsɔfo no sɛ wɔn bɛkɔ meeting. Nti meeting no mu no, sɛdeɛ ɔsɔfo no afa five boys. Wɔpɔn asɔre no ɔsɔ ntwɛn, wɔwie na ɔyɛ all night no, anadwo na wɔakum nipa no. Ɛwɔ asɔre dɛm. Oh, kyɛ sɛ wɔde ne kɔ akɔyɛ rituals. Ei, na seesei ah, ano, ɛyɛ Nyame na ama kwan sɛ saa nneɛma no mmra. Yo, ne nyinaa ka nhyehyɛe awie bere no. Ah, ne nyinaa wɔm sɛ nipa ne mmoa bɛda. Eh, yo. Hey. Sɛ nipa no, ɛyɛ onyamedɔ no akɔ fam. Because saa bere yi bɛba no, we call something eh, ah, eh, falling away. Falling away ne sɛ, wɔn nyamesu nyamesuro bɛfiri hɔ nyamedɔ bɛfiri hɔ nti ɔne asɔre ntonkwata ne kristo tonkwata a yɛayɛ dɛ yɛapae wokɔ baabi kɔ kɔka nyame asɛm wobɔ kristo a yɛpira wo ebi asi wɔ nigeria nanse obi kɔkae sɛ a ah, yesu na ama wakɔ sukuu wapaase no yɛku no anka wiase nhyehyɛ ho. Na ɛsɛ sɛ nea ehu Awurade sɛ yɛmbɔ dawuro na yɛma wiase nyinaa nte ne sɛ, especially mmaayewa no a wɔde bɛfa akɔ aburokyiri no bɛfa akɔ no, wɔde kɔma kraman na wakɔda. Ɛna ɛnyɛ aburokyiri nko ase sɛ apue wɔ Ghana ha ma yɛhu. Ebinom yɛ wɔ Ghana ha a asɔfo no yɛ aware. Nsɔre nsɔre bebree yɛ aware. Because asɔre member no dwuma ɔyɛ ni. Ɛna wakɔfrɛ ne pastor, pastor mepakyɛ o sese business wei na meyɛ. Nti nea yɛnya nti na nti na mɛbɔ afɔre no. Wokɔto w'afɔre mu kam na $15,000 wɔ mu a, sɛ wofa wie a, afei na ɔbɛbɛka kyerɛ sɛ ɛhɛ me na mɛbɔ afɔre no na adwuma meyɛ ni. Nti no ɛsi wɔ Ghana ha. a ɛkɔ so. Ɛnti wɔ sɛ yɛmbɔ nkurɔfo no amaneɛ. Nti yɛnam media no so ɛka kyerɛ obiara sɛ mmerantewa no a wɔmpɛ adwuma yɛ sese sakawa no nea akɔdu ni o. Nkraman na. Nkraman. Ɛnti wo nso wonni adwuma bi yɛ a, ne yɛasi dan ama wo, yɛapɛ baabi ama wo, ne woakɔgye kraman no bi. Na wɔma wo sika no gu portfolio mu, bank ne egu hɔ. Nti wonya ɔbaa no a, 15, $10,000, 20 million, 50 million, wo ne ɔkraman bɛda. Wɔnka nkyerɛ wo, wonya du hɔ a, yɛama wo sika no, nea wobɛyɛ ni. Na sɛ woduru hɔ a, wopɛ wo mpo. Wopɛ wo mpo, ɛsɛ sɛ wowura mu. Nti kraman ne wo da awie ne ade no bɔ wura wo wie pɛ yɛama wo sika no. Onim sɛ wondi sika na wobɛwu. Wobɛkɔ akɔwu. Na ɛno no wokɔhyia obi foforɔ na wo ne nipa no yɛ no akwanya wɔ hɔ saa. Sɛ nka kraman barima ne ɛyɛ ɔbaa ada no, mehu no sɛ nka ɛno nko ara, na wokɔ ɔbaa foforɔ nkyɛn anaa barima foforɔ nkyɛn na wo ne no san kɔhyia mu a, wɔn bɛtwe w'aso a, honhom no bɛtwe w'aso. Ɛyɛ o, sɛ adeɛ no, yare no bɛsan akɔ, sɛ dis, dispatche. Nti wɔn deɛ deɛ wɔn paa no no, yes, sɛ wo, nti yɛntwe w'aso. Sɛ no deɛ wɔawie, sɛ ɔde ade no ama wo, nti deɛ ehia sɛ wo nso wobakɔtɔn. Sɛdeɛ ɛyɛ a na ɛyɛ gayfoɔ no, sɛ wɔn ne mmarima no da wie na wɔrekɔ mmaa no ho a, na ayɛ biribi de ama wɔn no nti na ɛma mebisaa Ɛyɛ o saa. sɛ ɛyɛ wei no spirit no, spirit no nya awura wo pɛ, nea aka nea wotɔn. Na sɛ adwaman na ɛde awura Ɛyɛ wo pɛ. o sɛ ɛnya awura wo a na wokɔtɔn. Ah odifo afei na mate deɛ na wopɛ sɛ wokyerɛ no ase yie na kyerɛ sɛ Yes. wɔn a wode ma wɔn no koraa wɔn nua no wɔnhyɛ da nnim ho hwee honhom no ara Saa. ɛna ɛde yɛ saa adwuma no. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nti no sɛ kraman ne ne ɔbaako da a, na spirit no atransmit akɔ nipa no mu. Nti nipa no nso ne obi kɔda a na watransmit na wagya yare no ayɛ sɛ AIDS through sexual. Nti sɛ ohun sɛ obi wɔ AIDS a wonnim o, ebi a na nipa no koraa nso ɔyɛ dɛ onim. Nti obi a ɔne ne bɛda biara na ɛkɔ na wɔ spread na spread. Nti ebebi du bi du biribi wɔ wiase no saa yare wei Na ɛna bɛte akɛse wɔ ɔman no mu. Na afei ɛsɛ ebetua sika nso akɔtɔ nnuru. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛɛ na nea Ghana ha ne yɛ kɔ ya na yɛ. Ɛde tɛ mo bɛhu sɛ saa de wei na ba na nipa fa kɛse ayɛ dɛ ewu because wo a kraman ne wo dae no wonkyɛ wɔ wiase. Na so odiyifoɔ nka yɛwɔ adiyifoɔ akɛseɛ wɔ ha bi ka wo ho anka yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ ne yɛama saa ɔhaw no koraa na afiri hɔ koraa. Yes! Nanso wɔn wɔ he? Ɛna ɛsei no wɔntumi mba abɔnten. Ɛnam nneɛma bi nti. Ɛnam nneɛma bi nti wɔntumi mba abɔnten. Ɛna mbisae na Awurade kyerɛ me sɛ wɔamfa mma wɔn. Asɛm no no. Wɔn a otumi no nso wɔamfa mma wɔn power to know, power to do. Te sɛ me mehia biribi asisi a, I just go to the kingdom. Kɔnjo adworɛ call. Pɛ na me mɛho. Wate ase? Ɛnti wo ba mɛma wakɔda 7 days. But me mewɔ adeɛ a mɛyɛ sisi a mɛhu. Na ɛno no wohyɛ da na ama nipa ne 7 days abere da na wobɛtumi ahu. Eyo sɛ nɔmbrɛ kakra. Na wotwi ne mu kakra. Ɛnti wo ba me hɔ for spiritual research a mɛma wakɔda for 7 days. Na me wɔ ha na megu so twɛn. Ɔsɔfo me hu hwee, ɔsɔfo me hu hwee. Na da koro mabie kakra na wahu nea ɛkɔ so. Na wo deɛ suro Nyankopɔn. Daddy, na kyerɛ sɛ seesei a no wɔn ɛba w'aso yɛ saa na wankasa no ɛda baako na wobɛtumi ayɛ na wama wɔn akɔda hɔ, ɛno no wohyɛ da na ama wɔn kɔda hɔ saa anaa? Yoo, nokware a ɛwɔ mu ne sɛ, maame bi na ɔde ne ba bi bae. Ne ba no, wayɛ basabasa, hagya, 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 hagya. Ɛnti no, maame no na sponsor ne ba no. Ɔde no kɔ ayaresa ne adeɛ nyinaa. Ɛnti ɔbae na mebisae no, ɔse o, maame no na ɛyɛ no. Ɛnti manka. Ɛna sɛ sɛ woka kyerɛ nipa direct, ebia na nipa no na ɛhwɛ no, na akɔyɛ ntɔkwa ne ɛkɔ kreti. Ɛnti wo deɛ, mesrɛ wo, saa na Awurade sɛ ni. Kɔ na kɔtwɛn Awurade anim. Nti wokɔda hɔ 7 days no a, wankasa na wobɛhu. Na wo maame, wo papa, wo nua, nea ɔyɛ wo nyinaa wobɛhu. Na ɛnyɛ me na mebɛka na mebɛhyɛ wo nkɔm na nkɔfa abusua ɔhaw mmra. Ɛnti no, tɛm a maame na meka sɛ ɔyɛ ne ba no, ɔse ne akyi no ɛna maame no ankasa sunsum mu no ɛne yɛkɔhyiae. Sɛ yɛn nso yɛtu kakra. Yɛn yɛtu wɔ Nyame mu. Ɛnti yɛkɔhyiae no ɔse ɔsɔfo, Sɛ mamfa no amma abusuafo bɛka sɛ me na meyɛ no, nanso me ara na mede yɛ, me ma no bɛyɛ no ɔmpɛ nti na meyɛ no saa no, nti wo deɛ mɛnsa no yare. Ah! Ebi saa tumi si Oh, saa? wɔn bɛka kyerɛ me bebree, nti ahe na mɛgye? Na me so sika bi a mengye, na mmom mɛpam wo ba no. Ɔse yes, yes, Oh! yes, yes. Na odiyifoɔ wo so apam wɔn Yo, saa? sɛ mɛpam wo. Sɛ ne sɛn wo nti, sɛ nka waba w'anim yi deɛ, ɔsɛ nka. Yo, sɛ ɔyɛ nea ɔde n'adeɛ, ɔde ne benkum na agye. Na sɛ wonni ne so control, ne maame Daabi, sɛ abɛkasa no. wangyaa mu amma me. amfa mma Kristo, wangyaa mu. Ongyaa mu yɛ deɛ woyɛ no biribi ɛnyɛ yie. Woyi wosiesie na ɔbɛsɛe no. Sɛ ɔno na ɔde ne ba ba, ɔsɔfo me ba yare. Ɛna ɔsɛ o ɔsɔfo ɔsɛ sɛ mia na meyɛ me ba no. Ɛnti wo deɛ mɛnsa ne yare. Ɛfiri sɛ mema no bɛyɛ no na ɔmfa bosom ne nka ɔsɔ mpɛ. Nti na metwe n'aso no. Kɔpem sɛ ɔbɛyɛ. Ɛnti no nea ɛte biara woyɛ biribi a mɛsɛe no. Sɛ mea nso na mehwɛ no. Wate aseɛ? Ɛnti bebree ba a wɔn ankasa te aseɛ a wɔtumi de wɔn ba no san kɔ. Obi ne wɔn nim. Bebree nso ba maame wo na ɔyɛ wo ba no. Ne nuanom ka ho university ɔso ɛɛ sɛ maa kasa deɛ ɛde ɔde ne ba bɛkɔ. Ɛnso kwan da hɔ. Ɛnti be me ɛ ɛ ɛbɛsa mɛka kyerɛ wo. Ɛna ebe wɔ hɔ nso a menka nkyerɛ wo. Ebi wɔ a mehwɛ na yɛhyia wɔ sunsum yɛ hu maame no aha ɔma me bribe a mengye because onyɛ Nyankopɔn ɔngye bribe. Nti mɛka kyerɛ wo ade wei ade wei ade wei nti ɛte sɛ monkɔ. Woma ho kwan sɛ yɛnyɛ a ne yɛayɛ. Wompere deɛ a ne yɛagya. Na sɛ ɔbaa no ɔyarefo no nko ara na ɛbae na ɔba ɔyarefo no sɛ yɛnyɛ ma na yɛtumi yɛ. Na ɛno no koraa moyɛ na mohu honhom mu sɛ ne maame koraa mobɛyɛ. Yɛyɛ nti yɛbɛma woahu ansa na yɛbɛyɛ ama wo. Ɛna wo nso wobɛhu sɛ wo maame na ɛyɛ wo ansa. Nti ha no eh, yɛnsɔre kɛkɛ mmɔ mpae, yɛnsɔre kɛkɛ nti nea ɛkɔ so bia yɛhwehwɛ ho ansa. Wobae na yɛnim nso bi a eh, ɔkyerɛ asɛm nti ayɛ sɛ yɛbɔ yɛn ti mu nti yɛpɛ sɛ wankasa kɔtwɛn na masrɛ Awurade na Awurade ama wo ɛdɛ na di akyerɛ wo. Odifoɔ, sɛ yɛhwɛ aboa kraman a, ɛyɛ a na mpɛn pii no yɛde no gyina hɔ de ma adwaman, adwaman, adwaman. Na nti seesei no a wɔn nso abɛdi ahim wɔ ɔman Ghana mu a kyerɛ sɛ saa nnwuma wei na wɔn redie no, yɛbɛtumi nso aka no sɛ ɛfa baabi no, wɔn de adwaman paa na ɛba ɔman no mu. Oh, wei no ɛyɛ ɛnyɛ sɛ adwaman kɛkɛ. Wei wɔde yare a ɛnam ɛnam adwaman so. Mbàtɛ wate aseɛ. Wɔde yare a ɛnam adwaman so a ɛyɛ saa yare no so yɛ yare owuo owu yare hmm. owu yare a ɛnam adwaman so. Nti owu yare no ɛnyɛ onyame ɛna ahyehyɛ na wɔn na akɔ krete nti na wɔ call it metam metamorphosis disease through dogmatology through spirito dogmatology. Wate aseɛ? Owuyare a ɛnam ɛyi ɔkraman honhom so. Nti wɔn ayɛ nkraman ɛtrɛ ne ayɛ nkraman bebree a wɔde ama nkurɔfoɔ a wɔn akɔtotɔ a wopɛ bi a wobɛkɔ ne akɔma ɔkraman no bi ne ama wo sika ka ho. Nti wonya mmaa dodoɔ a wɔne kraman no bɛda a ɛwɔ ho percentage. Wo nso a wotumi kɔnɛte bi ne mmaa ne baa ne wɔ ne kraman no kɔda nso wowɔ sika a wonya wobɛgye na wɔ spread yare no a ɛyɛ owu yare a ɛnam adwaman so na adwaman no nso yɛ nkraman mmoa ɛna ne wɔ ne nipa yɛ dɛ ɛda na ɛba bɛtene wɔ wiase especially akristofoɔ ade no asɔre wɔ asɔre dan mu nyinaa Asɔrefie. Asɔrefie nyinaa. A asɔfoɔ no nhu anaa? Wɔnim pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nso wɔnka because wo yɛama wo sika. Nti no ɛnsɛ sɛ bɔne bi ɛkɔ so na ɛnsɛ sɛ ɔyɛ dɛ woka. Ɛna wɔn a wɔyɛ asɔre wɔn a wɔyɛ saa adwuma no nso wɔn nyinaa kɔ asɔre. Ɛɛ wɔn nyinaa kɔ asɔre wɔn nyinaa hyɛ ntaade. Politicians o ne mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ ɛso no wɔn a wɔn ne funu da. Ɛsei no funu dan deɛ ɛno koraa yɛ kolo. So wate aseɛ wɔn mu a wɔkɔtɔ funu ɛna funu dan no ayɛ kolo sese they say dogmatology spiritual ɛna ɛwɔ so sese ɛna young young boys no girls girls no sɛ ne de ɛnyɛ obi a wawu nti obiara tumi ope sika $2 million $2,000 koraa otumi kɔ na wayɛ connection sese a wobɛhu sɛ wayɛ yie ɛno ne nea sese no aba a awurade sɛ yɛn wɔ ne repent for the kingdom of God is at hand. Hmm, repent ne deɛ na ɛsɛ sɛ wɔn tumi sakyera wɔn adwene sane sɛ Nyankopɔn ankasa no, deɛ ɔbɛyɛ biara no, yɛ a ne yɛhu no sɛ ɛyɛ pɛ, ɛna ɛyɛ perfect nso. Enti ɔno ne nyansa mu na ɔhunu sɛ ɔbaa ne barima na ɛsɛ sɛ ɛhyia. Ɛna nnɛ yi deɛ, Ghana yɛankasa yɛadwene no, yɛadwene bɔne a ɛwɔ yɛn tirim nti, Ebinom ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn de wɔn ne mmoa na ɛbɛda, a nsunsuansoɔ bi bɛtumi aba ama wɔn paa. Na odiyifoɔ, seesei sɛdeɛ asi akɔ akɔyɛ yi, a asɔfoɔ no binom, yɛn nyinaa yɛntumi nsɔre sɛ yɛrebɔ mpaeɛ yi deɛ, na deɛn na ɛsɛ sɛ ɔman Ghana yɛyɛ de face saa nneɛma no? Wahu nea nano me kaa sɛ awurade sɛ ne bo afu ne bo afu ɔman Ghana ɔman Ghana atɔn yɛn birthright that's called what eh, eh, esaumatology. Wɔn ɔyɛ atɔn yɛn birthright yɛn bɛdi nti yɛde yɛn biribi akɔhyɛ. ɛyɛ foreigners nsa. Nti saa nneɛma nyinaa ɛnyɛ bibiman nneɛma. Ɛyɛ ahɔho ɛne amanana ananafo no ɛna ɛde saa ade nyinaa ɛdɛ aba ɔman no mu. A yɛwɔ ha yɛn ankasa yɛn adwene ɛmfa nyɛ adwuma gye sɛ yɛkɔsua yɛn levy yi a wɔde ba yi koraa ɛyɛ from foreign. It's not Ghanaian. Okay. A sukuu a yɛkɔ nyinaa ɛyɛ foreign anaa meboa biribi a yɛwɔ ha bi ɛyɛ amananan daade amanaman sɛ dɛ foreign ɛna awurade bu afu sɛ nti yɛn kasa yɛn ni nyansa yɛn bi sɛ ɔno awurade yɛn mma ɔno awurade hɔ ɛmɛhwehwɛ nti sɛ ɛ dadewa koraa ne yɛ kra dadewa paani everything we import why we have the raw materials here education education wɔn yɛ nyina up to now wɔn nyɛ nsakra biara wɔ education mu. Ɔda so sua history. Ɛna Kwame Nkrumah ɛna ayɛ sɛ ɛna ɛyɛ dɛn a yɛbɛ invent yɛn sua hwee nti na onyame bu afu yɛn sɛ yɛatɔn yɛn ɛyi birthright anaa yɛn nhyehyɛ mu yɛn nuonyam yɛn ma ɔman foforɔ nti sei no sɛ ɛɛ yɛnkɔfa saa democracy a anka kan tete no yɛwɔ ahenni ahemfoɔ police ɛsɛ yɛato ahenni no agu yɛato amammerɛ nhyehyɛ no nyinaa agu ɛna yɛkɔfa democracy Abam, ne nyinaa yɛ amanaman nhyehyɛe. Ɛna wɔn na ebedi tete ama yɛn. Hwɛ sɛ yɛwɔ oil na wɔtu fa kɛse akɔ ne yɛwie a yɛasa akɔtɔ ne yɛde aba na da biara na ɔtwe bi a yɛto so sɛ yɛkɔtɔ a ade no so yɛtu no wɔ ha nti yɛn ankasa yɛn adwene no ɛnyɛ adwuma. Yɛwɔ sugar cane nso yɛwɔ sugar cane nso yɛkra sugar. Ɛnti saa na sɛ sɛ yɛakɔkra nkraman aba. Yɛakra du nkraman. Nkraman yɛkra wɔn. Hey, efi amano ne Yɛakra nkraman no aba. Na kyerɛ sɛ odiifoɔ Ghana ha nkraman no deɛ wɔn ntumi nyɛ saa adwuma. Dabi ɛnyɛ kraman wei. Ɔkraman baako gyina hɔ ne ti te sɛ adeɛ. Mm. Ne ti te sɛ nantwi ti. Ahyɛmu ni nkraman. Na ebe yɛ kraman ne sɛ ne ho nyɛ fɛ. Ne ho nyɛ fɛ aborɔfo deɛ no. Ah, nkraman a wɔyɛ saa adwuma no ɛyɛ imported ones. A nyɛ tere ne wɔn abe wɔn de evil spirit no ewura wɔn. Wohu wɔn ho fɛfɛɛfɛ ebinom ti te sɛ akpagya. Wohu wɔn nan a, ɔsi hɔ a ne ti ni na adwuma ɔyɛ ane ɔne nipa na titiriw no abibifo no na wɔde wɔn ma saa nkraman aborɔfo no ntaa nyɛ ɛnna ɛsɛ wɔn sɛ abibifo na ehia sika yɛkɔpɛ biribi abɛdi ɛnna ɛsɛ na abibifo no nyinaa wɔyɛ dɛ nkraman no wɔn nka wɔn dabi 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 sɛ spirit na awura no. Nti no ɔkraman is acting by the according to the spirit. Nti no saa spirit no so ɔte sɛ nipa. Ɛna wawura aboa no mu. Ɛna oyi so aboa no ɛna ɔne ɔyɛ saa. Nti ade na ɔde ma wo nyinaa ɛyɛ diseases. Na odiifoɔ yɛbɛdu berɛ bi ama no nso yareɛ ti a ɛte sɛ saa yɛbɛfa duro bi nso de aka ho. Ɛnti yareɛ bɛba ɔhaw bɛba amaneɛ pilisi nneɛma bebree bɛba a sesei no wopɛ sɛ onya sika a Ɛno ne nea seesei wogu so wura mu. Ɛnti saa mpanyinfoɔ bebree wɔbɛnya sika wɔbɛyi sika akɛse akɛse ɛyɛ saa process no. Na ɛne ɛno nso sɛdeɛ covid baeɛ a yɛnyaa ho aduro no saa pɛpɛɛpɛ. Yoo nti saa na ɛno nso bɛbɛba te sɛ covid no. N'aduro nso. Na ɔno nso bɛyɛ n'aduro ne adeɛ so many secrets bɛba a ɛho aduro bɛba wo deɛ nkyɛn mo bɛte. Na Onyame bo afu ne man sɛdeɛ mɛka ne sɛ nka ateneneefoɔ wɔ mu o na adɛn na consideration biara mma mu. Ɛyoo ateneneefo no nso no wɔyɛ dɛn hu? Ɛnti na wa yɛn a yɛahu no na wabɔ yɛn amanneɛ sɛ yɛmmɔ mo amanneɛ na mo nso mo nyinaa mo nsɔre na momfa mpaebɔ nyɛ dɛ ɛnta akyie efisɛ sese ɔsese yɛtra ase na biribi ba ɔman no mu a ɛyɛ asɛm mpakyɛ wate aseɛ te sɛ naa na wɔkyerɛ mu no aban wei a ɛte so no wɔatu wɔn ho nea ɛba no nso a ɛnyɛ onyame na ɛde ne ba efisɛ moabuo gate no atoɔ nti obɛnya kwan aba ɛna nea ɔbɛba no nso kora ɛsen fɛs no Ɛnti na ɛkyɛ sɛ ɛsɛ yɛhia Awurade nɔbam. Na Awurade a yɛ a yɛbɛsu frɛ Awurade no ankasa so ne yɛde nkraman dae. Ɛsɛ asɔfoɔ no pɛ sika koraa sen obiara. Dɛn nti? Asɔfo no yɛatɔ no. Ɔpɛ sɛ ɔkɔboa nyame adwuma. Nyame adwuma nso yɛmmoa the secrets yɛwɔ mu ni. Ne yɔnko wɔ kaa 2, 3 months ɔkɔ bible school sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔnyɛ yie ɛnti wɔka sɛ sɛ bɛgye eh, portfolio sika ma nso nya trende na wɔka sɛ nso wɔasɔre na members ne dɔɔso members ne ba mu twoo wɔkyekyɛ sika wɔkyekyɛ wei loto numbers wɔkyekyɛ nneɛma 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 wobɛkɔ ada nkɔ ɛfɛ na ɔkɔ so akɔyɛ akɔmkye nti wofrɛ eh, eh, prophet abednego ɔde ɔsɛ bra bɛyɛ akɔmkye nti ɔno ɔnkɔyɛ akɔmkye ɔbɛkɔ sɛsi a ɔbɛma no loto number loto number sɛ ade bɛsa na biribi abɛbɔ wura wo ɔsɛ ɔbɛba wo nkyɛn wɔ dan mu na ɔwɔ ne ade ɔno abɛda. Ɛnti bebree onya lotto number no koraa na ɔkyerɛ owu a ɔpɛ. Ɔpɛ. So obedi dɛw kakra ansa na wafiri asase yi so. Ah, the, seek first the kingdom of God and his righteousness ne deɛ ɔmpɛ. Ɔpɛ human rights. Odifo ne sɛdeɛ ɔman no rekɔ no deɛ ebinom no saa na wɔn bɛyɛ wɔn adwene. Yoo, wɔn pɛ human right, human right, human right. Ɛno nso na ɛde yɛn kɔ owuo no mu, ɔhaw no mu, ɛne kwan tɛtrɛ no. Nti wɔsɛ yɛn bɔ obi amane oo. Mepakyɛ asɔre no nyɛ ɔsɔfo no dea. Asɔre mma no, the church members no, ɛnyɛ ɔsɔfo no dea. Na wɔde wɔn maa wo sɛ boa wɔn, hwɛ wɔn. Nti sunsun fam, sika o, biribiara wɔn hia bi a, ma wɔn bi. Wowɔ bi dea, ma wɔn bi. Wonni bi a, it's fair enough. Na mmom wɔsan de sika nso kukuru bɛma wo deɛ a, ɛna sesei no wɔde bɛma wo deɛ na ɛsɛ sɛ wɔbɛtɔ wɔ sɔfo no na nea wɔbɛyɛ no wontumi nka. Ɛyɛ wɔn nti sɛ biribi asɔfo no de atɔ wɔn because sɛ wo ba bɛma 2 billion a meyɛ biribi a wobɛtumi aka. Asa. Na odiyifoɔ, ɛyɛ saa nsɛm yi, ɛdeɛ bɛn paa na yɛbɛtumi ayɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛmma so koraa, na mpo yɛrehwɛ anim sɛ seesei ara deɛ yɛnnya ntoo mu yi, yɛnnya nnye ntoo mu sɛ ɛreba abɛkɔ so yi, megye di sɛ yɛbɛtumi anya akwansideɛ bi a ɛbɛsi ano na amma no amma no abufuo koraa wɔ wei sɛ Bible sɛ meyɛ mma awia nkɔtɔ so. Nti sɛ Nyame bo afu yɛn, ɔhu yɛn mmɔbɔ, na akwankyerɛ bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi de asi ano no. Akwankyerɛ wɔ hɔ ne sɛ, sɛ wɔn nyinaa bɛgye atom na wɔanu wɔn ho na wɔatwe wɔn ho afiri wɔn bɔne no ho a, because abufuo no aba, ɛna nea wɔbɛyɛ nso wɔayɛ dedaw, ɛna ɛntrɛwyɛ, afei na ase gu so trɛw. Nti nea wɔbɛdua no, sɛ wɔadua dedaw. Nti sɛ wɔbɛgyae deɛ a, nea wɔyɛ no, wɔbɛgyae deɛ a, nea yɛyɛ no deɛ a, Awurade yɛ nokwafo. Pɛpɛpɛpɛpɛ. Nti asɔfo no na ɛsɛ wɔbɔ dawuro nkyerɛ wɔn asɔre mma no sɛ wɔkɔdi sika ni berɛ akyi na wɔne nkraman kɔda deɛ a, na ɛyɛ ho asɛm. Ɛna ɔno nso hu a, ɛsɛ ɔyɛ dɛ ɔtea no. Obi bɛbɔ wo amanneɛ sɛ nea wo church member no yɛ ni a, ɛnti mehɔ church members bebree guan. Sɛ nkanimu no dɔɔso. Ayayayayaya. Bebree guan. Yes, bebree guan. Ɛna menim sɛ baabi oguan nso ɔkɔ wuom. Bebree oguan, oguan wɔ nyame hɔ akɔ ɛfa. Wokɔ bonsam hɔ. Bebree guan. Because sɛ bere a wɔ no wotwi woka nyame asɛm afei nso koraa no woka bɔne anim ti ɛyɛ saa. Yes, ɛno na wɔde maa me. Nti na wɔde maa me na mede bɛma wo. Woka no saa nso a, ɛyɛ a na ebinom wɔ hɔ nom ɛha adwene esiane sɛ Eyo. sɛdeɛ ɛkɔ no deɛ agye Nyame. Ee saa. Mm, agye Ɛnti no, Nyame pɛ. yoo, ɛnti no, ɛno me aduane a wɔde ama me no, ɛna mede bɛma wo. Amen. Amen. Papa, hmm, Yo. yɛsɛ nsɛm no, ɔga, ɔman Ghana, yɛanhwɛ yie a deɛ ɛbɛba no, Yo. yɛsɔre dwumadie no ano so Amen. na afei no fa final words to dwa na tu yɛn fo. Yo. Na mmabunu no, baabi a yɛadwene no da no, agye Nyame. Yoo, yɛda Awurade Nyankopɔn ase. Anuanom ne adɔfo, mepakyɛw, nea ɛba ɔman no mu sesei, baabi a ɔbonsam akɔfa nenam sesei no, yare bi a ɛyɛ owuyare a ano yɛ duru, ɛyɛ nwonwa, na ɛde fa adwaman so, na wɔn a wɔne nkraman kɔda, ansa na wo ne wobɛyɛ dɛ hu sɛ ɔbaa ne ne ɔkraman akɔda, wɔanya yare no deda, wo ne no kɔyɛ a, ɛnte sɛ monware. Ɛnnɛ woware, wonya kunu a, wonya yere a, woanya ade pa. Na mongyae ɛyi saa nneɛma no, na ɛyɛ owu yare a ɛreba. Mɔbetene, nti yɛsrɛ ɔmampanin ɛne obiara pirikyi a, asɔre o, imamfo o, moslemfo o, wɔn pirikyi na wɔnka nkyerɛ wɔn sɛ wɔngyae sikanibere. Ɛna wɔn nso a wɔkɔtɔ nkraman, wɔn abrɛ wɔn nkraman na wɔne nnipa deda no nso, yɛsrɛ wɔn, yɛpa wɔn kyɛw. Ɔman no yɛ Onyankopɔn dea. Wonya wiase agyapade nyinaa na wohwere wo nkwa a, mfaso bɛn na ɛwɔ so? And ɔsɛ a Christ in you is the hope of glory, not you are in you. Yɛkyerɛ kwan, wohwehwɛ yɛn a, wobɛnya yɛn wɔ eh, Mystery TV. Mystery TV no, yɛwɔ YouTube, yɛwɔ eh, eh, Instagram, yɛwɔ Twitter, ansa na WhatsApp. Nti ne nyinaa wobɛnya yɛn wɔ hɔ. Ɛna Facebook. Yo, nti no, eh, nɔma no yɛ, eh, nɔma no mpo deɛ wɔde bɛto so ma mo ahu. Yɛwɔ Nsawam. eh, Adoagyiri Owuraku ɛna eh, ɔto ase The Kingdom of God Ministry eh, ɛna The Kingdom of God School no. Ɛnti wohwehwɛ yɛ a mobɛhu yɛn wɔ hɔ. Ɛna wopɛ sɛ wontie yɛn asɛm no every time bi a wobɛnya yɛn Mystery TV hɔ. Mystery TV. Onyame nka mo ɛwɔ Yesu din. Amen. Amen abusuafoɔ na moate ankasa mo asom moate mo asom nsɛm ɛno nti yɛn nuanom mmaa ne mmarima no a yɛde yɛn ho ahyɛ saa nneɛma no mu momma yɛntu yɛn ho fo ɛsiane sɛ Nyame abufuo deɛ ɛba a obi biara ntumi ɛnstɔpe no nnipa ne nnipa nya asɛm a nnipa ara na ɛka na wo ne Nyame nya asɛm a hwan na ɛbɛka asɛm no ama wo momma yɛnsakyera yɛn adwene na ɔsoro ahennie ayɛ yɛn dea me din a ɛde adwa so hema. Makra.